tena so. Tena fa na me tena fa. Me tena fa na wo tena fa. Oh. Ade na so ban tesa. Ade be kwasa sem so no no. We Pentecost na me so. Me ne hwan de be Pentecost ni. Petro bla be. Me na koma ni papa, me na me raw fenta. Ma me bia sa na waba. Oh, excuse me, me patcho. Ade be ni sa. Efiewura. Ma pe me nya asum ye kra so ye ya. Ade asama. Efiewura ma peja nso se me kotie fi won. Dem hu ya no so me ba ba rom ha me se ono so abogate le rem hwe no kire. Abogate le rem so ono so wa kotie finti. Me ntina ha no so ntina ha. Efiewura o si we bi we ha. Krate. Ade na o tsuba tsa. Wenim se kusubo wa kusie nshi. Na so madam, o wenim to me fa me hu ade. Ano so ya hu ade. Me hu ade. Ubeji. Fiora. Ma mo tete mfia sa. Fiora. Na na tete mfia sa mo ye wudi efe. Wo ba tena fia ha hwe wenim din na me se da bi so da wuti a wote no. Wonni suban me ma ntra fia ha. Ana wenim mobro sa. Me tete fia. Ana na wo ya sa. Me hwe nanim yi. Suban ya no. Ade abraso TV o ma ye ho ntoye sa. Na da tuna ma mo ne mutifi ntimo wudun so na mbehwe m kakra na mo mu da. O ba be na obi asamo ya wo ko ni. Hajia, ode aye osisi ya o. Me se me wra hwa no wra so no so ba be kotole. Me ba be wra mo. Enra sa ode ya me mitide mo kra oba warefo. Otimi wra dem ho. Me kru be to so de na ode. Me tata wo so dwuma odidi wa no. Odidi mi ofie ise. Ana wo yesa ma Pentecost nyame nkasa ngira wate. Me. Na aya wasa kasa bio. Ofiwura me mitu me pabone ni. Efia me tie ohun de kan kwa musem do baba hada. Oba bia nwura dem hoda. Me wo ha na me ho so. Me be ma ti so. Na abantene won mu wura firi nsa ko kwa firi abantene ba metua. Me mu de amanfo mpra no mo matuo mo dada nti me de di. Nto fia akokọ na ape. Se me tuenti na me di ni firi. Ayi de se nka toilet no ko na ka me hwe. Me hwe se de wonni suba. Fira untu. Wonni suba. Me ka tere wo. Me fie ha na atie no sa suban we bi ni ha wo ba ha na anu ye fie ha so wie ni ha sa na ba ni wo fie ha de mentimi ni won tena ha edutumi a na me kotena bonten dia ene me wo kwan se me ba behwe ene enya masam amma fie ha koda bi mu da bi so wo to esia tu a tu mentimi behwe ma ene suban esia anya be na una obejana ina ni mo sa de wo si tie me hwe wonim mabamabo wonim sa tete wa resia do aya de tu ngofo ko mu ma do fi ha ba ta me fa ba bi fa ti to be ya adwuma na didia dwuma a wo be ni wo fi ha sa busum bi kura na ne ya batena kura ye ni so no kwenti no fo ye yi ho adi ti fewura wo ho adu me mpa sa de no wo fi ha wonim so ba ye sa de ne dia e ye yi ni ma oye elder onye sa me mpa sa ne ma akwani fa me ko fa mi so adai me ko fa bre o diare e fewura ma ni ranko krate e fewura me yi me no krate me mpa sa ne no me mpa sa ne ma na wo ye no adai tise sa abaya no wura dwaye ho no uko wura ho na ko dwaye na asese ana mu nyina mu ko jama fewura wo ye fewura na asa wo hwe ma ne so me se tun wo so be de na asa wo hwe ma wo ha o ne se obi yire o ya ho ba ba o chichi ka kote se aya misrem Sibra ya wo ne nkasa de no this ba se ko dem misrem ne fera we ni kunu beto na se no oni ejai aya mi kunu so ni suban ba sa ko sa se ne fa ma mi so sa ko sa ne fa ma mi do mi kunu ka che sa ne ma ni wo fie mo ye de sa line no ne ye kono ye sa de no mi ti mi fie ha mi ti ha sumdwum adai ko hwe so na bu